Share life.
was a chase TV, one more gun, and one more butchery. There be a moshe, be a different, be higher Santa Fidase, I in Fiena Sabri walk. Such a TV, fear some coin. Yadamas UK for US for Moshe, and I dear Coso was Santa Fidase, and the Adewo in Semina Bremo. It's a chain and UK for Moshe Frabuchimamu. Nana Adu-Ameyaw, Nadoti, no, Sabramino Casado, Belcuna for Baba Bechere, a year on one Casadura, a Jadia, and then Emirates to ya, a Busian, and Anna Echesia, Sabramino Casaidia, Obabeji, a Jadia, and Tusha, a Dom Echesia, a Jadia, Yaba Ababeji, a war, if that say, I feel not no, Yana Sabri, Amasana Butu. Yeah, my father. Nana Jase, Anya Busna, Anya Nanahima, Esia, Yamamuna Faba, Yatu and Sachi, Na Imusa Mananti, and we were chairman Madaro Mamsuru, Obetina to Nanama Sabri, or Matua Besino, Nanama Diato, or many say a bear, and I'm going to a very suit now they are solid. To Adaroma, Sabri, Drama Masua, or Munsum Wati, or Muntine Jahanumri, Sabri Omukum Class or Purano, Samaya and Yaw Fine, I'm all our found Purpura, Sabia Brusabianado, not a Tia Asantia Mamre, and to Mumu and Numrea, I am out now for me, a idea of Mubu Mukum, and not to Nadia, and Bolivia. I said, Brother, at the funeral, and one idea now. Now, so my father. Nana, no, I have to do it. I never knew somebody play. I'm not a friend. Anna, Yebra, and that's why I'm just me. Friend and money. I wish you have four, not a woman, not a Jana. And Monday, that's a black example. And then I'm not going to get the Africans and much and the map. As she says, the free now, I could see a Guada and in another program. I can find money and money and I fought with America. I'm about the Timanima and Yaga, and we tell what funny
La former bishop will enjoy so outside. Cameraman and light. Now you're going to be here. Concern that you better say. But I'm here for him. Yes, I was saying that here. And so I am. I hear the air. I'm not my cousin Subeto.
Twenty two. Yabaya said you did not hear Mariano, and surely you will be a gentleman. Yes, a man from a don't come here, Kakawai. Obiara ni odi kan o mo se samo. Lubi wa ayi. We won the dikan. No, not yam and whatever. A man from Fortune when he said I am ready. I am about Bravo and about Diana down soon. Come on here, routine and the original. And I said, you are about to have a single. The producer and everyone. And when we are looking at somebody, I was going to Mamma ko sa bone stem na ti am wa da ro me so oburu me so anyado ta teteno be makọ akọja na bia so no oba se bia buru se bia anyado wo fa ne yiwan no de awura na jaaye ehọ no wo kosiesie no wa me ahunu se oya be mamu a etia na ya se awura ekọ a wo ti ase pa de ma ne na nkire se na ma na ase efe ma yi mienu hu no a omka mu tripam ho wale no se bia no omu ntine hu janti no si awura sole anopa no okọja na bia ba oba ofa na nka atwade odi anka atwade ne siesie ne ho na wawia ansa na wawura jaaye fa ne yiwan no akoye ne hu yie ne awura fira jaaye ba wo hwe no hwedi a wo chebroni efenti no osra ne na amafuo yi ane tetefuo nkuto no odi asra fefe senti enne ema ne se agana mani na ba hwe mu wuranim eti enne se de o mesiesie o mu wura mara ye fenti no omo de o manka atwade ya bai omo de o mu nkuto eda so se obi ode ne sabe ka mu ne bia mfa nsiesie furu na wo afira chirichiri ne bencha ye ba o manya bia ka akeka se de emai mienu ekasa no bolitire no aha biro che be wadaloma basi na ye katete abakosem wo ha obi wo ha no wa mehunu eti ne yase asante yo man no se bi afida so omu no munua ne eye mampon enu ti na dabia ne dabia asamampon hinu sai ko kura na afida asama ya nkobia asante ntimi num kunim no
ya ba dia Ghana man ya santema si woni na ne frafida aseman enti ya na na jasi ni okay. Mama, but you are home. What? Yeah, they say anyhow. Tokosia. What is car we have? And your mamma, if that's in your heart, double cook, Nana wada romade ma bibia amra fo wai sewa ese basa na obi abeka se bia wo na bia wo yese bia be sewa na to bu amande bia ohima na cha ohima na fo ayi mi se na ko mi so ohima bia bia mi so afija oba That's why we are down to Miss Bruce Anyado. Sabia Bruce Anyado. I hear the Abethia. Now Abrahuaba. Sabia Yawatiaseno. Nanka Malcraft in Penny Sen as well Yamba. Adia Fepa and say you are about to Fibia or dear Catati and some Titia Mamre. I'm here to Subesi Sabri. And Yama say, I know about Kuno Abada and Danzuasis and no Omukunu Kwa. Sabia Bru. I must and talk about the Sacopodia to the Asanima. So, what would you know what was a mission? Yo, what's what they say? And I stand to Acrobia. That's Yami Wadaroma. Master Naima, Sabia Bru, Sabia Yado. Nana Crabia Santuan and Adaroma, would you be a Bru? Would you be a Yado? Sabio, and yet, Anya Payas and Kani were better than Yamawachi. Sabio and Panisi and Ninamunaja. And to Adaroma, Uchoani. Sabia Bruce Sabia, baby, I had read another vessel. Bentrebo, a band when young for a call Kudi Kunima Santia Santina Adaroma. A part of Bru, the better match was a free war. Adaroma or a stre at Tuaso. Sienza and Quia. Sabia una Croyodia, Uno Mayodia, Ebasako, near Sababa Tribune, Adaroma.
That's your brew. That's your brew. That's your me said ye. My mammy cry here. Na me twaso anesa. Sabia brew sabia medical cassette. Yawra tiase no. Ade a fene so soliano pano ye bibia wie. E ma krafo ahwie nsuo si na dwaye wie. Osiesie ne ho di anka atwade ne yiwan ye ne ho wie a. Ade a wo fane tete no na ye dia brodua ai boli train na tuturi yase. Ba na ya kwasi broni kokko akwasi broni assistant ana obeka kire se ye mfa president tuturi yase. Enti e ma krafo iba ya omu boli train. Ada so omu president ne brash e ka o se yewura ba bia o kɔ no se bia buru se benya do on kwasere obi die enti no e ma se sa ne ma ni na no omu fa nka omu wura ho na on fa nkɔ fefefe ma me koi no me wo bra dabi ya bra mi ra che ma da roma yewura asiesie ne ho awie na wawura dwae no ayo ba ma no mo nyamfo se bia buru se benya do on sinsuo mo asa na waham Bama kukurodufu no wana de ne nsa si na chiba nanim ona ka se empura na epunu nti no yawura wura dwa ya tete no ne ya de sapo sei paprada na ne dwale ne ya de avoko kodomam enti obi a ya tete bia ne nim sa de we na so na ya bese ya se ya kala ya fenti no ana broni se da bi wa me ya na tia yem fanwale enti ya mai se na nanu ma dikan ko omu ko omu musare sapo omu be musare we enti yawura no monye na ba bia na bedru bia no a na yire no mmienu behwe nsu asi wo bia no omo de sa na yema yagum fefefe me ewura so e de asiesie no ho na me ko na foforo mra na tia me yewie a ahwe no we aha wo bra be ka no ho mi wura wadaro ma se yewura wura dwa yewie no opia samra ba ko ne we wotra eye na hwehwem kuna mbeso omo be me no na tia ye ni nyina bom Wura wadaroma say yawura wie bibia no wura dwa ofa ne samra wode samra hodo edu e na wura dwa ye ne ho yie ansana wotima betra na hwehwe anim etiama ise so mu wura no mokɔ a oba danso a ene oba akɔ oba se biebru se benya de tisika ye ne ho ade enye oba no oba be ma bebe fia be sra wa wade o na aye oba mu a etiama na nanu hu o mo hwe o ma ho ofe no mu sip tentini yewura suma ni jase ma ni kofie kosra ma mienu de ma na wade ampa omo so ba wade ase no mo hwe hunu se omo wura se fata enti omo do omo to omo ho ase enti mra bia omo behwe nsuo bia na ma mienu ko sam na omo de ma omo wura adware enti enne ama ise so omo wura no mo ni wura kwakwa atenti a yenkonsa ma bia mu a omo samra ye ba ha ade bia ye hwa mo ha bia ye wei aha ye hwehwe na ye ma isamra omu wi a afa na na da sebre da man mo nyamfo atena hwehwe nim no wafani ku nothing we are samra ana ma ya ade ye wiye we ya na afa ya fa basne ko ya fa broni die broni samra ne brashi ode be twitiri ni nantini ni wiye ade ode be brashi ni tirim ode be nunu ni tirim ni nyina bi wom emaisa ade a mo kire omo metum futuro mu nananu ani da nyeso omo wie no aka se we yakosre e basa omo ni mo ani ni yie etiniama we num nyina no omo de manananom se momfa nsoma hokwo ade a America se mo wie aspre na edigu e motom die na mo yiba akode amame amoy wura che mi adaroma se bi ompani se so oba wanya ho ofenya nantuo no nya to na se bi ebru na ayi makafra na wanya gina ne nofo ne bre efrise mate ni som bi driver ni som fita ni som koko krati som eti so oba so wati ase na wonwo da okopanti kwasa aso na mu a eno ko na nyuma a woto wa wumienu na nofo ni isamba eno ko na nyuma a woto na nyame ya na dom no owu nwotwi edu na obi asom no osini ama na frigu pan mu akwaso ndem atetelesa mawie eno no oba bi ato ema oba da na danso ene oba abena akose enne omo ji omo wura adwade sebi omo no omo wura tra ya na ade fefe ya omo fe omo bedi mu omenya di wasantema mama bi aka fija asema efro omo wura edi ene se na na no omo di ntitimu a aye omo toro broni die aya hodo aduasanum omo wie ye no omo sa hye ahodo nso ama yi se
emra Yesu Kristo ba asase we so wode honhom so na ba asase we so de ne di mu pa ye odo nti omo se de odo eda omo na omo kru ntam nti no enso no yemfa ngu yewura so na yewura emfa nkwa asomdie mu mese bema bia so pese onyini cha awale mienu miensa waduane no nan na ba na mo wale ba ko a 35 years so be no pressure duro amai so mo wura efra gyae no mo sensuo no age wa obo se no mo mienu akogina gyae kwana no e wode o ko fa ne mpabu akogina se ni wura be hye ana wode o ko fa ne spray dia koma no amai se omo do omo ho se bi omo wura kan omo bom mo be ye nipa ba ko enti se ne omo wura na omo di titimu a omo se na nanom atu abosene tete no anke ba na nanom tie asere na so wi bese na anke ya wi bi bua wo mo na so na bro ni se ya trap se na so ya to be ya tra ya so ya mpene sa anti ama se enne omo chale wate yemfo ma na nanom atram konya na omo tie yi paso na yehwe hu se so ohuo bi fra chirichiri benche na oba na onima sante amamra afija asema ya kire na mamra ya sante dia na meko Mira chame wadaroma ye bai omo bede da ye wura fefefe ye be wie ne akọ na ahema o na ahema ye sere we buru ye sere we nyaado o ma ye deto o ma ye foda water o ma ye kamfa e ma ise da bida se be buru se be nyaado na ahema ni kurani ote yi paso kese enti omu ntimi kọ na ananom wo se omo sa ne ma wei eduru se yanya ne ma bia na ananom do omo nsa som enti e ma imienu se ayo oba da na danso na oba abna ko se enne ye nipa ware beso omu wura mumu ade atompa so ye wia ne deto ne foda water sa ne ma ni na yemfa ngunsuom na yemfa nsiesie ye wura ho sebio se mimi fra chiri be ha ma hunu sa mpa emai ene nananom agya omo de hye ekwan ti se de ma mienu yi ekasa kire mo no ameko mi ba tia mi wadaroma ya wia gya ye bibia wie no na betra na hwehwe nim na otumi tutuni nantini wie enunu na bayusem ne nunu tirimu wie a ade a odi kan fa ede ye no ho eyenku no afa ne powder me se net e ma wie wo obi anim powder ho mfa so tete no so yo ba na ukodo awurachi no wa mo powder wo kukum no no fuase a wa hwe ya ukọ awura be pamo enti ene e ma ne se sa ne ma no omo wura de tete wo mo ama ene wo mo aba emrewa kura be sisa abrei omo ba powder ne bi enti ene so omo wura no omo di titimu omo nkun omo powder omo spray omo suwa ye di tutu ye motuam empo emayi kaya ka se omo wura ti ase no wo spray bi ase bi oso okodwaba ene odi gu na so achi na ode kwa ye hunu sampa Effiduasehene na eba no enti na emayi se omo se sa na emayi ni na se na nanom nye na mo se mo kwa mu no ho a obi akwa ase bi no asere se omo sira kwa tentini ye die mfama mai no omo ma se de be ya ba mo wuo enyi ne ho adi ansa nkire wo omo biem na me be siko na chiame wadaroma na mai bi wo asaman ne efe na jadante de ma ne wale dodo pa eye bossa white and singlet white etu ofranto ma no agya ne bossa no atuni ka ne kofom oba bi obehu bia na ne ko adono eti enei amai se omo beso omo wura ko omo kwa ma ne bia di kan na ne eden ebi mu ade omo fa so o wagya yire wasase yo so omo ne betempra ho enti omo so omo mpe ne saa eti enei omo se omo wura ade eda no kukumu aye omo fe ne se anopa omo wura adwale awie no na wafa ne singlet ahye na wahye sebia buru sebia nyaado ne nika fitaa na wode ne hanki agu ne kom amai se omo hu a na omo ye awu eti enei se omo se omo wura na omo di titimu a omo nika omo singlet omo hanky omo dato danta da so ne pant da so se nananom nyai sa ne ma radio se ne ma wa ni na ya tumi fa bi nye ye wura ho ma ne nko ne ye bebo na mane ye dia sa ne ma radio ye mfa ni mienu nyina enya no na de ye ma ne ye fese nkampani sabo ba ko ye nyini ya mienu na so ma ne mienu so omo do omo kunu no nti no danta ne ye ne mienu se ne mienu nyina no ye mfa nsie ye wura mama osukodi mira chiame wadaroma se bi ye nim se ye wura wote akonya kase so ana wafra ne ntoma tintin mu enei ama isi so omo wura eko
ade a omudi gya ne kwa o mpese ye kwa nana no omadi kan kwa edie na oba danso a ene oba ko ade ma mo ba ya ema imienu se ene omukura omonsem entoma broni dia omo ne wei ayade a ofra na ma na ni agye enti ene ema na se ne omura kwa sa entoma puoi ni wura fantwa na sene fanwale omuwie so a omo sa ade po sa ato so se miwura emfa se de o sebie buru sebie nyaado eni ti na bema bia akọware no asebusa so wadabu a na aka se ane o so wonfa ne ba ma wo no efi se dabu a ye yere enti ne mai mienu se ni omuwura na omudi ntitimu a omu fra ne dabu a se enya kwa wo kwe na omu sa be di bos afi be twa omu sa akọware biom da bida to omu so omu dabu a se bi omu sika hene ma da so se na so ye o hene nti yenim sa hade ye na wasase we so no ye sa ye no ho tie wura kwa wo koi na dwempa na football de ma na yere ne manti no e mai se so ko no mu bodwa wo ho bia no a ono sum franko no mu hunu sa mpa o ya Effiduase man hene ya ni na ka mi wa wadaro ma eni ama ya de ba ye ni na no ebi wo ho ade se ye de samra to so ne ye de asi na ni ada ho ana ebi wo so so a se na na etu kwan no wo ba okodwa bokwa yie no odi nansa no oba sebi eburu ye bibia fefefe ntie ne yenim se ye wura koye no akwantuom no ofiri eba ntie ne emai mienu so omusi omuwura kwan na ne yema omde koye no omagye no ma ohuru mu kama enti na omusamna wei eye kinso enti mai se kituwa bia nsa kura no eye puduo baako adaka baako ene ye di besia ye wura kwan ni agene bag akosiwo ni ayini ama asabi eburu sabi anya ado ye de ne hokora ni edikin soap ni samnan a ohuru mu fefefe efiri se ye wura ti ase no saa na ne ye yema no nti se ne wa firi mu a ye ye ne saa pepepe mo do na de ye ne ntem no awie peye amen nko alright no yo mira ti ame wadaroma wei eyensuo na sabi eburu sabi anyado me ba no na awohuo baba be woye yenim sa awohuo be som ye yembe se awohuo bia be ba sabi eburu sabi anyado obenum so we bi na be fa ne yem entimpani sa sabi eburu sabi anyado poya go a ni ahwe wanim ni ahwe ona ase na ona ase te sami die dia ena die na wo kra sa wo kwa na yam adue nu ani ahwe ona ntini entiama yi se omuwura edikan sebi obepoya samado ago ana omama no baabi atena enti se nei se omuwura kwa opoya go obi obehwe ne naase bia no obehwe ne nantino obeka ho asem bia no na nananom ne nadi enti omudi nsuo yi ma yewura se omonye na mom yesi awo oba de mumfa nyeti emfa ma omo emfa ma ya amane ya ka ya amane ne nipa yafunu sebi eburu sebi anya se kobo ya chi anke de atakumbeku no mampo okun so de eye onim yai mi papa trebu akodua atiase na oka asem do so kwa yie no obi asu a osu otonkra osifa me okwa akra me maame okwa akra me nana maame eti enei ye di kansa azonto ansa na zonto nyum beba ya ba ya firi ne kosi kira ne na de tie no obi e ba ba didi aba ba no obusa krom ha ya ne na se nyame ya dum na ne yafuru kano afa ja tie me no wawuru amane na ye ba ba busa se krom ha ya ne we eno na se wanya bi na mu wa na wo tende ye wa afa na no wo be ka ne nan ene ne to atwem ho no opeli sei eno na ma ye di kansa azonto ansa na zonto ba enti amai se na awohu aba no mo beso mbeba ba no sufufuro bia ne aka se ko ye wura yi ase na se bia buru se bia nya ado ye ye maka nti nsuo wei abusu apani ne nana no monye na ye ma anye fa nso ma wohu a eba be so ye eba be hwe ye nina ma baje soko bia bra nana no modaro ma enai eye pesre ene ye ba be siripe amade ache ne ya wenfunu akosise nana no matram konya beba be bia muso no nan ama ye ni na anya ni akwa akohwe no etie na ye pesira ye besire ye de sokodua tete no ne ye de sokodua ene siripe ye ko wawa ne ye de agunsuom na obia ba ne ye gira kwan no ane ye bia ma no obawia do no na wa obawia obedan ne abo obati eti na ma imienu se ne awoho ne adofo a eba bejam omo besi wo mukunu pe no ye mfa sokodua yi ma omo na omo fa nsiri pefefefe na chia me wadaroma
Ubetie na to yewura nom na ahema. Ene ye ketempre no a ye se yewura, ye nse be ma bia biem. Ye ne yewura te ase no oto ketepa ma ye ene da so wo manimonyamfo. Ema ene enye obia no no be wa wo ma betimanya ba bi pasi. Ejima imienu se ene omo se omukunu no kete, omukunu kete. Enti ene omubomo, omubashit, omusumiye. Omu bibia kire se omu wura esede omu to so a ene ama omu yafunupa wo ma no ene omu ye ne mprenu enti bomoyi ene kete die yemfam sum ye wura ense so fefefe mamko na tia me bag ye wo hoyi ni din yahodo mienu na Ghana ni bi na kwatena Nigeria na nti ye tetre a ye pom ye ko Nigeria no Ghana ni ko ono wan ko bobro ko to ne man ko a na ye wura ofie ne ye uni ama beguo na ka ne nkomo ane yahye no se fie wura ne to no so mbese Ghana ni be yame aba bekum na firifie ho enti ope o ka kire Ghana ni se aya o ka kire Ghana ni se onko fe e bag no fa ne niam ngum ye nim se ye wura se mo ma ne ha mo ye nim se ya daroma ba bia ye wura wa no pentama ba fie tie twa ne tia Anyama yadi ba ye nina no. Biratia me ye mfa bibia mfiri hanko. Ade yadi be kwa ye nyama ye sise ni wom. Enti bag yi de ebi fra ne Ghana must go. Ebi so fra ne fie wura so me. Ebi so fra ne fie wura so ame. Aya Nigeria ni Ghana ni na di sa bag yi din ba ye. Enti nyama ya be so na pese na nanom achia me fo betamagu omo nsem. Na to omukon na omuntuma na bi yigu ye mpene saa ebasa de woni ha wo abontin be hunu se na nananom agye ebisu kura na nka de ko ba bi ebe yeyie tie ba ya ye se ye bag a ene ma ye de be kire mu nyina nananom nyina mu mfa ngum na mu mfa ma nananom ahenko e wo fie na omu nsu ankogu wo fefefe na ye wi a se bi eburu se bi anya ado nananom ahunu de ye se omu yisiesie ye kunu ansana ye de ye kunu akọ amusie ho gina yie Miro atiame mi amebedi dwumadie hu chiame ane niama ye kire ye ni na no ayo hene batiwa ena hihye ye eniama efeye eye dwade adisiedie bibia wo pese ye hihye o nkwala e beba be so amawo nkwala e beba be ye bibia amawo aye awade wunya na so pobi wo be serve wase a hu hene batiwa ono so de niama ni na bebra bra be hwe wo mo ona hihye niama nti sa wo pre no a o wa fidiase nkwantia ahimfie na store na to aso no eho ene owo meso me di na nakora bia kwa asantia me di hwam betuo ne de nanana Ghana ha me na me kuro ma gidi anto na me firi e papa ne wa hina je kum a wonya ne ba bi ko yale e papa no asama na me firi be di chia me mi wura chia me ma no asi afedi si wate Ago. Nana ma. Oba fe fa odan sa. Afedi amon su enya sa wo de ne de e be fo Nana ma oba fe fa odan sa. ko ma ko lai Nana jase nana nom. Baba ba cho. Anya busuafo a ye hia bretu abusua. Ya ma me mpanifo. Sede eye Nana Adu-Ameyaw da sebre a otosumienu Effiduasehene osan ya mamponi fa hene na yirenom asie no no amania ni amania kwan so oma ba bayi omukunu madwaye na wadaroma se ebre ni nti ni se nia enso na ye ni nti minim se mobagye nti miso mu ana meda o mase eda asie mu aha kaasa yede yensa beto nsayem enti enam se ne ya hachi ni nti no ye tan ye ho a ane agi achi enti ose nana hema ni mpanimfo se ye di asida piesie emam ene emam de ba ye no ya som yo yeso ye damase na afre na adu akontu Alopa. Nananom kamede tu mo ani diem ya slamo ahochi abanyina ya si obi anim ya yesen momfa ni nyina ncha nya nya odman kuma nyankopon na aja obo ni su bia pa bia na opa na yeden oto
entie bia ne ya si obi anim ti monfa nche yan anya ya mfonso yɛdaase abusua madaroma sɛdeɛ na ahema ne na agya ase ne atam konwa asie no ɔmo se ade fɛfɛ a mobɛyɛ ma ɔmo no ɔmo ni asɔ sɛbio no ɔmo nsusu ne saa adeɛ ma yi mienu a ma yɛ ne abusua yɛ no ɔmo sire twedi ampɔ ne nananom nhyira de ma mo sɛ nyame nhyira mo sɛ bi eburu sɛ bɛnya adomatima nya ɔdɔ baako ne akoma baako abɛyi mu kunu no agyaayɛ ama bi aka nananom no ɔmo sɛ ɔmo sere nkwa tenten de ma mo to ɔmo sɛ ɔmo som ɛda mo ase sɛ yɛsrɛ sɛ nyame yɛ adom anɔpa no so no mo yɛ ne saa fɛfɛɛfɛ ɛmɛta akyiri mfa ma ɔmo te nananom so ɔmo da mo ase eburu miwura kyea me wadaroma yɛbɛsrɛ na ato nananom sɛ yɛn nso so yɛda wɔn ase sɛbi eburu sɛbi anya ado nye fie biara mu na ewura mu awadeɛ kɔ na akɔyɛ wokɔkyerɛ dwadeɛ mpo a yɛsɔ wɔ mu nti ama akunafoɔ ne abusua sɛ ade fɛɛfɛ a moayɛ ama wɔn aso wɔn nneɛma mu nkura nti no ɔmo da mo ase eburu ɔmo da mo ase nsa da ɔmo so sɛ twɛde ampɔ ne nananom nhyira de ama mo sɛ nananom nka mo ho ɛne nyame nka mo na yie yi yɛbɛyɛ basabasa ɛbɛyɛ nneɛma bɔne bi a ɛbɛkɔ so ama Effiduasehene agye din bɔne ama bi aka nananom atam konwadeɛ ɔmo se ɔmo pagu nyame nhyira mo fɛfɛɛfɛ amania kwaso no ago yase etenti ya enya achasua na nana asantoa ene nananom atrankunya wafidase nananom se yedomu asipi na nyame adoma na se Yesu ama ebo be se nonan ko nonan fa abusuafo aba bebia mu ne so yene asofo ne bi enti free be se nonum ekono akunafo no ne nabusua ebetimi aba omo nso aba abehwe omukuna achi yo ekono 530 go yo ekono abusua wadaroma sɛdeɛ nananom sia no no ɔmo se nyame yɛ adom a ɛkyena ahomakye nonum ne fa ɛkɔ no ɛma akurafoɔ ɛne ɔmo abusua ɛne dɔm a ebedi mo akyi na nananom sɛ saa berɛ deɛ moba ne ɔmo abie kwan ato a mobɛtumi akɔ akɔhwɛ mwura anim ɔmfani sɛ sɛ bieburu sɛ bianya ado deɛ ɔmo akata ho yɛ fɛne ne firi deɛ ɔpam nataale nti sɛ biribiara bɛyɛ fɛ na yie akɔ so ɛma akurafoɔ mo so mu wɔ mu bi nyame yɛ adom a nonum ne fa na ɔmo abie kwan ato sɛdeɛ nananom seɛ no ayo ya free fire yo Nwa tia me wadaro ma msi weburu de adu su de yebesre se yeba na yenim se twedi ampon bema na ni su asofom ama sebi eburu sebi anya ado ensuo ayiri ye enti yeba yamfa ye bibia ansi yie nti yepese yesre na yekone yedidi ansi yie no
esi yie sɛ de bɛyɛ a ɛkyena yahoboa bɛyɛ ntɛm a yɛso yɛde bɛba bɛhwɛ yɛ wura nim ti yɛsrɛ nanteɛ abusua yɛasrɛ kwan nti yɛtumi pagya yɛ mu yo adɔfo a mɔhyɛ ha yɛ sekyerɛ East TV efie nsɛm nko a saa bere deɛ ɛyɛ nana Adu-Ameyaw ɛyɛ Effiduasehene ɛhene a wɔnya ne baabi kɔ no mene mo kasa deɛ da dwadeɛ ana ɛbɔ mmɔden akyerɛ no mɔfa nkyɛn ɛnɛ nsuo no yɛ kakra me nsuo no tɔe enti ne de sɛ yɛhwɛ a owura ɛdɔm firi akyirikyiri bɛnkyɛeɛ abɛpia si a yɛyɛ nana dwadeɛ no awia saa bere deɛ yɛde biribiara to no akwan mu ɛno nti saa bere nananom atena nkonya atena ase a ɔmogye ɛyɛ Koforidua Effiduasehene Koforidua hema ɛyɛ nana asantoa ɔna saa bere ɔtena dwam na ɔhyɛeɛ agye adwadeɛ no a ɛfiri akurafoɔ mmienu no hɔnom nyinaa no ɔna wɔtena ase a ɔgyeeɛ nti saa bere mu kasa deɛ akurafoɔ mmienu no aba mmɔden aka bom aba bɛyɛ ɔmo adwadeɛ a ɔmode gya ɔmo wura ɛkwan koraa nti mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ sekyerɛ East TV mo a mohwɛ aburokyire mo a mo Germany mo a mo US mo a mohwɛ UK Debi yɛda ase mo abɔ mmɔdene wate anaa yɛda ase na nanso so da mase yɛnyɛ ne yɛbɛyɛ yie no nti yɛda ase bye eti sɛdeɛ yɛ maame kasa yɛ no nti mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ sekyerɛ East TV live baabi a hwɛ efiri baabi a no yɛda mo nyinaa mo ase adwadeɛ no ana ɛkɔɔ so no saa bere deɛ nananom atena nkonya atena ase agye obibia ɛna boakye ha ɛsɛ boakye kase frɛ no pa nyinaa kwaku abrɛ kwaku na sɛ na nneɛma ɛkɔ medamase adaroma mebɔfa no ɛdɔfom na Effiduasehene Effiduasehene mabɔ mo mmɔden ɛsrɛ sɛ piaka no mmɔbɔe na mmɔsoi mu no sɛde bɛkura yɛwura fɛfɛɛfɛ asomdwie kwan so da mo nyinaa mo ase ɔma m nam kwan so ba nyinaa ɛsɛ nya otwa dɛn pɔsɛ ɔfam medu ɔma m bɛba m bɛkɔ bia nkɔdu me fie asomdwie mu ɛsɛ Effiduasehene mmoa ɛda m ase papaapa yɛwura Dote yɛ mu ɛda m ase yo eti sɛdeɛ mohwɛ yɛ no saa bere nneɛma a ɔmode baayɛ nyina nanom hwɛ na ɔma yi baabi a ɛsɛ biara kɔ biara no ebiara tumi akɔ kɔ so a na sekyerɛ East TV efie nsɛm nko a yɛde obi biara ase sɛdeɛ wohwɛ dwumadie no yɛde akɔkɔ wie na kyerɛ sɛ yɛde obi biara ase ayɛ sekyerɛ East TV efie nsɛm nko a nyame nhyira obi biara yɛda mo ase